Shano sia aboy ma nyina ma jona so biem yo tena sene wo ko ka se boye twato de baba so mo wa mamra kwaso second lady ma me samira ba me na dai wo banan aba men chef kese mu na woni asante mewra abedi nkomo organized labor wono mabo adwumefo dodo na suriya esanse wo kina atuate no bibi nti anya maso die nti ade honsamoba asante montamo political parties office holders one mo so ansem trofo shemu die dia fa galamse no sane honsem onu susu eno na pa konfo wo mo ka kire NDC se wono ana omje ne die se wo ba akonwa so obetimi akon galamse ya tete sa asrafo dom no ana small scale miners for be ka bom na one mo hwe galamse no kwampa obetumi to ase ene Ghana Meteorological Department for nso pani a woda no se wo awunnim na ye adwuma wo meteo na bekosa strike we bie no ene na do adwuma to Dr. Bawumia nabadi ya chire Dr. Matthew Opoko Prampa anso akasa wase nwa nya pa se ne wonru rafiafiem na campaign no wande mu odin sesei Togo Benin ene Ghana se ukuta network bia na atisi ho a se de ye adwuma Ghana no ye adwuma saa ya pa hontoma ne ye de honsamoba electoral commission de abase Anton Kwapem fiado de animu no na ballot papers ahodo de wonom apprenti ko from wonuma edidwa ene afitafo a wo ho na wo mani abere se wo mo nsase ebinumu di ne fomfa na ye hefo a afoforo bi ka wonom ho ya boboa no de basomo Liberty Conference October edition no Ebaso 21st clinic where sciatica expert papa through herbal center so the 3 core capsules are tired chimizo and 5G can be next